nyamisha so jitwe kwaso amane na hafi said obon krata na yekrado ba online stories Adom online na my joy ni nyina so ayekrado madofo no so ayekrado tie dwom dada ma mechira diamond ne o man hene kwabna sante anopai memomo ache enye wasem yedi enkomo ayo na bibia abokode Kumalek ayo ite se wo hu musuba ni teko ni se wutie dia na se we no enye fia ana maame ba na dia msa maame ne kwabna ye one nti wo mum na ye wo ya no pa mechia wo wo ayo wo adwe se nkomo mu die nkomo nti o ma ye memma afia no nsi no ewiase ade bia pese de wa no tum no be hu be wu bi na hu dem na ti ase afa wu ka no akane ebi kura na wo kura wasem na ye ka abo enti ade bia o de wa no betum no be hu enti ni wo mu mienu na fe waka bia asa no atumi ati ase ye mo kam ho asa ma bi na enye na bo na wo yie mu kura ti na ye di si ankomo enti ade de unkabi ba ba kabi ade be ho ti ase ye na fe waka bi enti bia enti so wo mienu na kura de fi na kura de ni te ko to se me wo me pepa anka de bon krata no nka me de be ma ni te enkomo no ni na ofufo bebre esi nipa bebre nsira kwan am na ofufo bebre ono wo sere ono na didie ono na shattered ofutufo kura no so oba wakwan mu se obesi nsira kwan oba wakwan enye na sanipa no kura na otin kama opa otin kama opa odino wo kese pa obekum Wombae wakra commando ene na ye yase commando obi o ha ti say wodowa ma hu say wo maami owo kura no sa enso onipa menwa ontumi nya wonti oben no wasi wonhira kwan bebre ti sa omo wonwumam omo ye na afofo ebi kura ya wofo a wo moma ebi ya wofo angasa awo mma ebi ye de won na to obi timi ka say onipa so mesi de me ne ndidi kura mdidi ameme ono na osi wonhira kwan no mo ani na ho na hwe urade ebi se urade eno ani abrabo no ene owura ni tekotego nyamishao nyamishao nti word ni ye mo ani na ho na wani da ho akosisen uni afia di agro kwabna mo ani na ho na ayi o ma ye ni da ho no kra wani da ho akosisen fi se wo ye nipa na so chro sem se nya sem fiti ase ni nyamishiro shiro nyame na nyame na be mo wani ada ho okay so someone do aso the oboka atem de bre man ho kwan quickly na de bre fia so the online back ka ho de ama men ka o se ene Kumasi udu Kumasi adwadefo no so nkomo bi a woni di no emu orem kakra nti de aya no pese be Kumasi na yakodi sa nkomo na ahwe ni so ade ne atie ye maame no ye ofa no ne nua mema no so a won wa how ewo Kumasi bia e di dwane nsema wodo a APF do ba but ye mo yenyi wasitiri nsema wodo atodwa wo eye de oboka te maame nka wo se ya she bedwamdwumadi na se on the wings of Yera Mauli supported by Kwasinsia and afi press la Vodafone Anaman Dache Heneka Dominic Isiebwa and your camera phone and sound lighting and set designers makeup artists and afi a driver phone thereby control phone now so damas for kwanson kuso the amnesha say daily graphic or say national service teacher training program starts September and Dasebre Kwakubuachen sworn in as new Drabinhene, the big one. Industrialization drive, 67 business resource centers built, 37 in operation, Trade Minister Anna Kasei. Anafe reduce fuel prices to lower cost of food, traders to government, and government considers regularizing built-up areas of CSIR lands. Lands Minister Abu Jinapo Anna Akasei. D. Me the chronicle to aso na kese pa na wom no Accra commando ne da ya won bae ene se wom a otete Ramsar site samia ho na yensi adan wasakomo no ho enso wom wasisi no anopei enkran mantamo swafo Henry Cotton ne da ya commando wo ba pa nti wo se wom bae na eda aha no se na odene ho kwaku apia o ma he so kai odene ho a wuntumi ama na kuka enso akona ase asori ena chronicle bo amane esa asem o kan ye bie ne se eye no kwasem se o man ni mu ohye nanso enida so ho se Kristo wo kodo ni mu a ena ne mutuda
enti eno so e wa hanom say Asabi agenda 60 or 40 touches base with grassroots enti Asabi so ebenya aduosia wo hamunchemu no eno so just aka grassroots no akomanti eda hanom say Subin MP hopeful pose gun on givers boss enti krachi ye anka akopɛ Subin Rashebedwa na wenya no ochese watwe etuo ewo givers heba for mu CEO no eso adekonti ekoba ne sa no krata fei de toso miensa ne dunum no ebechechum we chronicle. Okay, if you're about to be so now call online it's daily guide say NDC ignite demo drama with police. African ministers draw new education plan and the big one MPP OK's candidate for elections. E-Levy failing to deliver Gabi Ochre Dako and Akasin. To hear daily guide any man for you know Frederick Oparansa, Elaine Mary Posh Odro and Afe Mark Wells Annan and also info in Adams. The new crusading guide say TUC fights PURC over new utility tariffs and I will create a vibrant party Asabi and as Akase as he picks number 7. Hey, oh no, our 7-point agenda. And we start picking number 7. Hey, Asamoah Bati. The Ghanaian Times can enough if you okay, me the Ghanaian Times it was some opinion be the chair Dr. Mahmoud Baumia da na de wo katre ebibimai West Central Africa and say yema yeni enko TVET ho chensa no djuma ene technology nim de no ene de ebibimai ebe konkan Trade Minister Advocate Loan Guarantee Scheme for MSME nti say no wo mo ye enyuma nketenkete no wo mo so betumi anya loan anase besia betumi aboa avoid monkeypox by adhering to COVID-19 safety protocols. Dr. Sasu ene ka se COVID-19 shishele se Ghana for disu ye kura anka hwan ene monkeypox but the mapani abede atwe kan ye no eno ena Adom TV ye de sie ni so eno kura ka ho enti na onsa no adwuma ye hye unkran se wonsa no dwuma adepam wonsa no dwuma na unkura pena eno so de obekọ abrabum ebeye han eno kwa de utu fa ne pena competitive ye fra wa no afa otu krachi ya o siesie SSU 3 ye de enye na asem ni yo ebeboa no se futuo no ko se obi ansua bibi kan ni onim ye ho nti asa ko school sua 3 ye eye bo o fa mu ba ko afa tu nyina o ya asa bo koi yanya de odi kogos ni but I say da okay ya for myjoyonline.com to aso ho e say some na bia market Canada na former NDA CEO so na eboko adu se Canada no wo ho no mo no na wakeka figures bi abomo asase fake signature bi no ne ade a ho fraud case ka 10 million Ghana cedis enti ho asem call myjoyonline.com na kokan Arise Ghana hits the street today and Arise Ghana for demonstration no so ebeba so economy no emu aye de condition nkoye enti wo se wo mo sorry na ban anida no ho so eno ho asem no na fei wo ba ha say ya owura kwakuku atenso na de tun sentwefo animu no don't start a conversation about the e-levy failing. It's unacceptable eni ho nkomokra say e-levy no edintu enti ho asem no na the e-levy is not the akubam they promised. It has failed. Dr. Atoforsen so na editu just say e-levy no abunumu. Now government will withdraw e-levy if it's not helpful. Ura kwa kukwate so ene do ehun sam. E dem say kasende e-levy no a e Google animo ha wo myjoyonline.com. Enti oba myjoyonline.com a ene sam afoforo bi so e wo ha wa age bre ne to ase na fe kinkan wa beti ase na ukọ adomonline.com so a eno so sa sam ahodo no bi so e wo ho no mu a anopai wo je bre sa na wotena ase a na fe wakenkan ho ensem eno no se de wonsa no adwuma adepam no baso kase da we ya no nan na te o TV no achi na wo mo adwudwu styles ahodo ni nyina yensa no adwuma ni bia se de ye kan ya etire ye nso ye de aka ho next time ye beye na me ma ba bewura etire eye ni munti kwabna dada wukuda nchemo so so makato sentimentem Kumasi to be precise in komo because on ye nuanom ye maame nom ye ofanom ye sewanom efa wonyuma wodi wo Kejetia ne Central Market no e de potty se wonti ase ya de ogina multimedia nem
through Inshira FM e wo Kumase ye nua bema uku anopai di wakopie o bia bi na ebebusa se hifa na wapie free na de airport na ekoso ntie uku se o temenka mamendi kanda wase na boye nkomo hifa ana ye kasai ugina pote Amahene meton kapa na mema obibia nso ache eba Kejetia na sisia mewei se amahene se wohwe ha se ya nokrani aha esumpa nti wahwe obi kura ntimi hu se aha eye Kejetia de ema aboama yehume ewo TV ne so ni na no eye lighter esi camera so ana ma obi a wohwe bia betimi ehume nya sapa de a anka nya de obi a betimi ehume fi se esume wa ha no ano edi ye papa amahene na wotwetwa mu eda ukuada ana ECG for de beto edwase wo mo eye nsiesie kakra wa yinam kane ahonti o mu dum nkane ano ewo Kumase amiamia ahodo bi ekaka ho efiri mra mo ye nsiesie ni yo mo ka se edu anwumre no onum pepepe on beso nkane ano anwumre no onum ne eboy wo mo so nkane ano babi bebibre nanso Kejetia ha de enya de omutimi esoye afa ye ni mpanyifo atwetwe nkomo eye ECG for ye buso o mo sa ade ntina Kejetia nkane aye nsoye a wo mo se Kejetia for edeka enitine enya de ombetimi aso nkane ano ede amomo aisa wo hwe kana eye 5.4 billion 5.4 million cedis e komo ede no na so de kane sika no ma be 60 billion ho asem ane ye kan aisa no krani besi ne efri tada ukuada no ebesi ene brada no pay enya de yeso kanea no ewadwa fefe kesie ya yesiasi Kumase yesi ya no krani nanka sikam pempem a ede bra oman no nanso ene enamo enkanea na eyenso eninti no sisia no esumninti edwadie entimi enkoso papa na wo de mamemfa wo fadwanum kakra ne hwe fe babia megina de aha na kwakwa edwane emfimfi enti wa hwe ya obehu han kakra na wo ko babia edwadifo na kasa etete edidwana no krani oman asefem eho esumuye pa titiri wo mo down floor nimpo de nukrani se nipa no eton ade a ebe de so betimi ehunu se asimasi obenten ade a woton nie nukrani aha esumuye papa eno a enkomotwetwe ekoso ye ne mpanfo didi nkomo ama ekodu mpanpanso bi a na de omo eka ne se eden a anka eno anajo beye emobe nondu anase nondu baako eko ni midnight anase anajo ne de nanka ebia enkanea no atimi aba nanso anopa ye ba ye enya de enkanea no ewa hase ya esum eda so ewa hase ya dwadie nukrani entimi enkoso hyehyem etise de kanea na kanea no wa ha etimi ekoso no wo mo eton nam ewa hase wo mo titiriw wo mo tonton na ntwinam ene ade wo mo nam esei wo mo ton na se ebika anka enya hwekura no mo de behye fridge mu ewa ha na wo mo afrizi adekye a no mo atoa so aton nanso me no kasai ene wanfa na mo no ama meton a nukrani eden se obetimi enya watimi adidwa biem the next day if you say enam na wo ba beton no wo enya fridge mu amfa nhye wohwe maamefo mso tonton ho eniema se wohwe baabi a hwe stores ye wo ha ya tututum dodo na na bi wo ha oma efise omahene wo sai esuro ne bambo efise edwadifo ena no no editu dwa se wo montimi en guarantee obi abambo e wodwam yasisi efise wohwe se ne ha esum na obi fa kuntrase no obo okro no a ebeye din se obetimi ehu nipa kro no ana CCTV cameras ne nso no enya adwumanti no ebeye din ye pa etisi ana de omo ehwe nyina ne se ene enka beboa se obetimi atena fie nanso agyadifo yi wobu ha waje owobosia bi ana odidi dwane kakra so no nso benya ho emfaso kakra no atua ne ka sisi akoba ne se egi so omo de torchlight ene tonton ade wobi kura da asam wei esi ye no da ukwada ne yawada no krono sembi ekoso anukrani na ha adwene pa a se bi mu complaining say ya wiewemo eniema a ye ne mpanfo edi nkomo efa ho eti se wo hwe de ekoso na anukrani ha adwene se wo hwe me maamefo ye omo ha ya afa no ma sha se bi omo store so ne ade nenso esumu anomo ewo afei ana wo mo asoso mo torchlight ne ade a omo di ebiebie eti Mami Musa say eti amahene no krani sa wo hwe a awreho okay but Mami Musa say
say no adwadifoɔ no na wɔn na wadwene sɛ wɔn ntua anaasɛ ka no na aboro wɔn so na wɔn so ayi bibi ɔ anaasɛ deɛ pɔte na ama ECG etu anamo abetwitwa nkaneam ana deɛ pɔte nso na mayor ɛne mpanyinfo wa santimante mo yɛ mpanyinfo a ɛda adwadifoɔ no ano no leadership of the traders no wɔn sɛ wɔn ka ne sɛ bɛyɛ mfie mienu nie ana wɔn ahyase abɔ mpanyinfo a ɛda adwa ya no sɛ wɔn ɛpɛ separate meters if say see jo man hene dwa kakraka nyina no meter no eye ba akopɛ etakoba ne sɛ mo nyinam kane abo no ekosoro ye pa wo mo kire ma averagely no bosumi bia no kane sika no e bia 5 billion anase bia 5.5 anase bia 4.8 billion ana eba na omu nim sɛ omu susu sɛ e bia obi anya ne separate meters a ebeboa mo kane no nyinam kane no ebo na eba no ebekɔ fom kakra na eno no matwe ne tenten omo ne mpanfo atwe ne tentan saa abesi na enwie kantin mpanfo susu se eye dwadifo no na no susu se wo mantua nyinam kane ne kane dia wo mahene ebe pushi mpanfo no amomo separate meters no wo mo de tudwa se wo matete to mframa mu ahwebu yo TV so ne ade ahunu se ye wo kuro bu okro mo so mo do mo hia meters bi wo mo hia prepaid meters bi nanso wo mo de mo akakra so mo hia ate so mo ehwe ani mu se empanyifo ne timi mo separate meters wo dwam hase a wo mo abefa ho ka aka ne osasibe abreso a me ankasa metu ho anamo bia na meka ho bie osasibe abreso o mutu anamo akodu pempenso bia o mo ne ECG fo akasai ama ECG fo mo company bia anko oba bebo meters na e wa ha no mo ne o mo edi ho enkomo per the letter ECG fo ede ba ye no wo mo kire se o ma ye adwuma ni bi e wo enkran ama mo adwuma ho sa company o mo adwuma ho te ento betimi aye adwuma no eye nanso so wo bi nim de si ye ensesa bia ma ye ensesa aba board no so eye sampan kwa as board chair edwadifo na no na e board no so da so ho empanfo board no so da so ho sampan kwa na asesa free so wo no na si oba ba board chair nanso oba ye enya de a ano baba na ekoso nkitahudi na ekoso mo ne company ni ntam no wo mato so biem mikobusa no me ne sampan tena se busa no wo se na eniema bi ekoso na bi entwaye enu nti no oba ye no wo mo sisi na wo mo opi new tender wo mo biem foforo ama company foforo so e de wo mo aba be hyem ni ahwede wo safata ansa ne de sa metering work e de ama no e wo dwami ha sei eno na enam so ma omahene ya twene twema mentwe abedu sa pempenso enti isi ano afa na yesi ECG fo asan ye documenta efa companies a yesusu se ebia wo betimi aboa ma adwuma no akoso na ya open tender na ya hwe de ono so be peke a ya hwe ne bid na be hu se ampa we asimasi wono ne de no ne sika wo beje no esua anaso betimi adwuma ne ye ne afa no no watimi aye adwuma no e wa ha sei okay so mabusa empanyfo board chair odadwai ano eye owura kofidufo wo de atodwa se ECG for the nkrata na bre no eye boki into or go through na wahwese ampa wo go through here ansana woni mpanyfo nso atenase adi ho enkomonti isi ano mahene ohaw ni nyina no akwakogina meter separate meters adwadufo no entimi enyaye adwadufo no de ameni omudi nkomo a wo mo say they are ready to pay won betimi atua sika we kura esua mo kyerem mo chicha won betua na me no kase menya operations manager at the Kejetia Traders Association Ahmed Kwatin menya Ahmed Kwati wa hase a me ne betwe nkomo kakra Ahmed Kwatin enkomo twetwe afa adwan ho ache adenti na besi ne adwadifo ya se maso aye den na muntua na yada so tisumu ha meda wase na machira Adom atiefo anopei ewgu de ekoso na ya rehosem anopei wa awdo ani abehu de ekoso e wo ye ma me no dwaye mu esum kabisi dwadini bie ni ho te a wakase wontua library na mpoye musa management no se library no macha ma dwadifo e no muntua ya na enya sanati ye free baby ni abedru ha afi eni bosome ba akuni omunche library na mo na mo asinkete se mo yenche de na tie no se yewra sampan ba ye no na library no yesi yentua tese omo de obi amita ama no ba one ye kasa yie ma ye hu se ye papa ne pese oboaye no mo obi amita eno ne ye gitu mu ne ye che library bosome num e ma dwadi ni bia tua library american obi eye eto e wo fridge ba ko pe chin shop otimi tua 13 million
14 million. Who quite my minimum year the annual so on we barely 200 million. We barely 150 million. We barely 60 million. Jadinia sabi hotel to aduane. Why then when you say scano? And until you so mama obia ni mita. Eti e kan se e dia tum ne atua sa bail no. Na mom se mita na ma ye ntua biem. Eno na o ma ye boso me miensa. So be hwa toto ne ma e kwo boso me nsia abesi ne. Ye ntehwenti a ya beduru ba bia ya beduru electricity for the abitwa light no. Eti se ya muti sumu se ya morning pay for airtwin. Ada na monte ase na monche be osine egu ono no montua na kane anan so ma if say ECG for pay 20% ansa no maso kane ama mo. Ugo sa pepe. Jadi bia otie bia ye kasa mo no. Samre ye de na ye pese achieve ni say the whole world. Ebe hu se Kejetia adwana esi na obi ani ni meter na meter ye ba akopɛ na se fiewura e de dan ma amanfo han na se wose won prim obi anya ni meter wo fiewo a e kire se bibi hye light bill na wo che ni mu entina ma ye kan se ye ntua ba samre ya beduri ye de ye achieve de ye pɛ ewi ase nyina ate se dwa wo mu si ye no obi a meter de nyina ye meter ye ba akɔ no mo de ibu ye enti samre de ye ne mpanimfo adidi nkomo a ye willing so mo che light bill ne de ba ye be hwe ne yetimi ntua na to anskra ye tua ne kakra because ye ka na kuma si dwadi force ye di mraso mususu se empanfo no nya lalasulala bi wo base na eba no ntina ama mo so mo twentwen se committee asem a wo kan na se lalasulala bi koso nchenchen awu na se eno ana bi kaka ne se ofiewura esidan dan ente se eno se obi a mita ba akopɛ ebo me dan mu a e de na oso e kire se kro no oso asem no sa na tie obi use fridge me ma me ba ko use fridge wa form ha deep freezer ba ko pe nyina use bu efie yetimi brand light bill 4 million a month ye nu ama no mo ye 3 wa yetimi brand obi light bill 13 million a month 1 month ajuma be no ye enti na ye ka se sankofo no kra de senka stores a ye light no fan ko kra na ye gu sa de no so anken how en haye ba sankofo no mo use a ye ku omo no ye fo obi amitama no at least go watch meters 200 crowd with you man ke ka se senka panimu bi apia be kasa e de na si kwan enti bibi wom enti na bi o muntimi ma obi anya ne meter no wakoye enano ni yenhwe esum yentimi ntena biemu enti da be na nkane a na beba because anadwofan na mnimsi ye beso yenso ye e de beda me da be na beba enura nyame ada roma enam board no so ene yenso dwadifo ye mpanimfo no so omutu anamo pii ene ECG for kasai ama ntoto ye no ifi se ne de se nyame pa emfiri samre nkodura nwumre no na maamenum dwadifo ne ye na yeti dwan mu ne nya light amahene senior operation manager Ahmed Kwatin akano na se anodofan ama na se ene dadie yenhwe anim nkosi anwumre no nsia no na enkane ano atimi aba amahene na wadaroma Kejetia Adom nukreni adwadifo no so mo bre nukreni no mo bre pa so ampa wadaroma asibe twato eti facility na esi onyina any plant bia o meche generator kese bia ni wo amahene bacha mantie no ye kakra me busa se yemfa ne se enye kane akwa adundum ye busa se generator bia ni ho a ebetimi a sustain kopem se because we me post aduma clearly nkama boka eti me busa se generator bia ni plant bia ni we sustain se kane ampo dum under normal circumstances ye be change over ama omotimanya kane a amahene ebi wo dwam ha sei omo plant e wa ha nanso mene owura kofidufo a wono eye opanyina wodadwa ya no etwetwen enkomo waka kira me se wuku sene fango bo sitie no enya de ebetimi atua se yesi to fuadi aguma ene adwadifo ya kasusuro light bill no kra na no oden no enya de ebetimi ato fango de agumu e de aso nkane a wa ha for a whole day yentimi na emoma no de for emergency ebia lift wa ha sei no BBS anase bia mpofiri mu BBS wa hase ane aso generator no anase plant no na mmom si etofa angodi agumu e de aye adwuma for a whole day de enya de betimi aye yo mo se omu nya sika emfa ntu sa na mo no okay mama na say oku always you told say boy all the information be kama ya dase pa sa no pay what me to akọ Kejetia na akọ esa ansem we dia be ba me jiri so wura sampan ne adwadifo mpanyimfo no ene kumasi mantem mpanyimfo nyina no won betu anamon na quickly ye nuanoma ye maame no ye offer senem ne
ya de hye omakwa adwa mu say there ya e bia na we far away from Montiase very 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 painful me ye na madwuma say a omo ka say the temperature na turn na me clearly ke maboka 2 days but ahom tin so say we emergency and emergency I didn't know omo say emergency if he says sa Kejetia we ewuku fi ye ho ensem ba enye emergency but if you say no when you bonnet is wo plant bi say echo na twatu ma utimi ntwa ntumi na no ma so say kra so omunya no kra no waka omunim de omoye omunim de omoye munya mo na ye hwe ni mu say ebe ye na ye nkoye nim em say ebe gina no so ne ye de asi well answer ebe ko no ma men ka say na de ebe ko so kwa wa fisem no wan hwe ya uni akokodura ejete ewi ase na odwene ho a aye say wi ase ko straight sia enkenye tina wi ase no obe frasane achia se no afasi na ansa no landi ba bia ese se landi god ebe ko so no pay no ya o so abatia se de ntia ese se otini o me bia se enye adwuma ketwa tina obe hu de ebe ko so afisem enye wala no na body self for the image na aka bi na ebe hu nku bia o hu ni party woni na street nipa ya semu we rade so ama enti aha na rema kwan na anokai nkomodie no ye de asie enti ye kwai de na professor Ike wala se dia budie mu nsam no benefitsam se de oman aka no nya botre ne tie bi ne pense mu no so wo ho na fe arise Ghana phone so issue no eno so se de tie bia ye de bro ye do asese oje brehwe enyi free ha ye wa chire do so ye kwaba